bia juba Acro Life dwumadi a ya to ne din se adesua mo beka ya na wachi etwa mu ne fi dwuma na se na ye kafa akuapem amantan nso ho asem na ene ya rua so ense na wachi etwa mu ye ka bibi kakra fa brekuso ene ebri yo mi a me di dwumadi hu chia me din ye owura akwese agemi fi ekropon akuapem yo asabri obi abebi sese adan na abranti ya hyetuntum ene no wabetina hai yo ene oboku apememu a ne akamemu ne ye okudai nse na watwiri ne mbirbi atwam ye kire okudai ne apasidai ase yo ewa akamemu ku apememu na okudai no hene tinasi bogba na kromafo ba betia no wadwendwene kro no ho yo nti ene oboku apememu a eye okudai sabiri mi nti akese a edusu yima asajefo amwati ofuripehene ochehene ene wodi ohunkan ewo achim ebuapa you na waka ogapmande a no ogapmande ne wofa ene osajefo amwati ofuripehene you akuapem ye ofurikuma na achim ebuapa ye ofuripehene nti ene osajefo amwati ofuripehene na onkwa na so ise ane yenya ne tie se wodi ohunkan you sanetene na yere koso yi yebebo ya abuafu bidin ni adanwase kakra you na edikan yebeda TY baba shop we kropon ase you samiri wo hwemiti a ehwo to yire we a TY baba shop na mi you TY obia opeso yiriti e fede odu e kropon so hwe TY baba shop ewo PTC Kam College junction no so wono ma you na se etoso e bi nkoma Ejo Blues Catering Service Ejo Blues Catering Service we kropon you sabro bdashi Mr. Mankwaho you uduwa usi Ejo Blues upa kropon na peduan ye de say ampesi say ye fufu aduan bia ye de bia de Ejo Blues Catering Services wo be ya ma you sabri mi de yusu betwem kakra eye Akuape Medication Trust you sabri wo si wore ma scholarship amo okuapememu abofra bia wawie secondary school person okosuapon mu wo si be apply o de se wa bo homoden wawie secondary school a o de apply e wo online wo Akuape Medication Trust wo ko online a no wa search for Akuape Medication Trust no apply July ya an application be be renti mesremo mo a wawie secondary school amanya admission amoroko suapon mu mo fa sa akwanya isu na mo ko apply bi na wo be di dwuma fefefa ma wo betua wo school fees level 100 go see level 400 who hostel fees nyina obetu ama iti misrem mini anu ma mo hwe me mo mbasa akwanya impa mo ho cause last year we ye bi ma nipa bi manipa na di hu adanse ma fees wo gusure ye you and then dwumadin yere to aso ya hwe ahwero ase ne obosuma ase you ene ewugudai wodi bi wo okuapememu ha ene ewo amantan dunson mo a wodi okuda ne ridi ahwera ase eburi wonyina wodi okudai you sanetene samiri obi bia hwe me sabiri bia opese o comment o ma shout out obetum dia ba comment ne session honum na makan ni nyina nso amamo you sabiri ye unse yenua ba ko ono biri o ta hwe ogusu hwe yensesi a me no kasei eye pa kwesi sam you meshe konso ya mimu DJ Y6 William Ado Don Fabio you sabri worhwe ye fi amonone you sabri sila kwamena odai danso ono so rehwe ye yujimbu aten ansato you sisi a mehunse ohinna na edukote o America ono so rehwe ye sa na mehunse Michael Saribedi akonso orehwe ye Michael Saribedi akọ for Kuma Holdings sabri ono so rehwe ye na amen sebre mekoso na mafidwuma ina se sene ya hyehye no you ahwere ase na ene ba beka na asemu yi ahwere ase etwere so Adam Wurantu kotoko oman kesibu abe ahwere ase ye krowa ewo Adontin division a wo Akuapememu you wodi odira ahwere ase di odira sabili
say baby ahwere dia na ne na mesre metia ahwere hene eye professor Nana Opare-Ado II you ono ya ahwere hene you nana sabiri britia wo amafa kwanya yiso de tia ahwere fu nyina you sa na teni mireri mfi ahwere Mankrado okoji ama Nkrudua II you asuna de hye akasa sabiri enim se baby owo bia oritie orehwe yenso sa na teni you no bi be say ahwere ase eye den na din ahwere bai you anwumre ma be kirikiri mama mo you abakwasem kire se ahwere phone we nipa bi a won achi fi adanse na emum akosem ne kan se na amane ne ahensem tinti wone nana ansasa sregu ya kwamu hene na enam a wodi ako a ebi fi akwam a woye aduanafo you sa na tinin na wone nana ansasa sreku di ako ba okuapem sa abre ne wo frɛ na okuapem a na wote nyano ase eho nana wo wone brekusufo ne aburifo you wone ansasa sreku eye nana ansasa sreku nam a wodi ako you sa na tinin na din a kan wo de frɛ wone ye ampon amoa dia na kan wo de frɛ weye ampon amoa you a kire se ampon wani ato wo de batwi ma ase ampon amoa te se omoa you ampon amoa sa na tenin you na din ahwere ase no eye bra akatamanso ntokwa na rekoso sa bre no sebe esantefo bedi akoya bedu ho na sa bre odu ho no sebe wo hwere wone ma wo enti na ma wo frɛ obosi ahwere ase eno nkire se wodua ahwere wo ho na emmum eho na sebe esantefo hwere wone ma wo ho enti na wo frɛ obosi ahwere ase you ena ye na din ne be ye ahwere okodi ama Nkrudua II ono ya asonani ofi che bi bai you na ye keka nsem ne mekire ase na ye a oye Mankrado wo ahwere ase you ahwere ase ye kuro a ukọ Adontin division a wono we Adontin nifa hene sa na tenen you bre a okono course wie na wachichiri okuapman eye the 1733 Accord of Abotachi no okuapman hia no e wa Abotachi no wakaka nsem bebre na sa bre no eye wo a wone akwamu hene nam wodi akono eye wo a wo fi akwamu bekoma akwamu hene a okona echi nwantuma akono wokaisi wokakire ye ohene odika o mahene Saforisi nana yebesumo ne ye no betena na nana Safori eye okuapɛ hene odika je wontum se ono so ne won betena na sabre na nipati muntie won kakra nti nana Safori ye na adwene se obema na asonafo no won fi chebi di bai akotena eye sa akwamufu ikuro wi so na won aye Mankrado nti ukọ aburi a Mankrado wa aburi oya asonani a ubo okuapem ma ekropon oyosi ahene a wosi omahene sa na ahwere ase Mankrado nso oya asonani a oyosi ahene a osi omahene you sa na tene enti ahwere ase Mankrado de oya asona de shipo a wo fichebi na on Safori ne fichebi bai you na ene yere ka ahwere ase ho asema na ese ye ka ne a yesua fa ahwere ase ho kire ahwefo you ohwe ahwere ase kuro ya kuro fefefefe da poposo ugina ho a ma wani so kire ha uhu dodowa wani so kire se isu a uhu ko isawam o kire so se a uhu obosomase ohwe ko benkum so kakra so a uhu aburi you nti ahwere ase de poposo a kuro yi de se Ghana ha nyina ofe the highest point wo Ghana ahwere ase ho na ye highest point wo Ghana ha sa biri popo yusu ha ne ade nyina ba bia wo soro ya ahwere ase nti na mafo a wo twam a mo de afiri twam ne ade a mo du ahwere ase a mbo se ayo broni master what ma reception for networks ne ade behwe na bibre si ahwere ase you sa bia na mo hu mass bibre na wo no frɛ na ahwere ase because akuapem ihe nyina na wo soro wo popo so pa na wo soro nti na mo hu mass bibre si wo you ene ye ogudai wa kamemu no so na ma ne koso nti na ene mote fontom from sa biri be po fontom from kakra
na ye baby abrewa ka medi asaw kakra ogua bema amu baby na metwe mo adwena ba fie nti na ne fonton from yere gba akire mu yiwu nti me producer abegbo fonton from kakra na obi so wase mi se bia sabri wabisa kakra na mungu so meyina no yiwu sabri yedu obosumase yiwu ekuyapem obosumase eka ekuyapem manton dunso no ho yiwu na sabri producer itwema adwena baso se mesamubo amanten dunso na wa ne na wotwe etwam yi wantuma hwen wantuma kai yiwu okay ekuyapem manton dunso na yiwu eyemkro edunso yiwu brekuso eburi ahwerase obosumase tutu mampon abutachi amonokrom manfe latte ekropon ebiru dewu ewukugwa edukrom epredi ne asese so yiwu eno ne mantan dunsom ewe kuyapem yiwu sanetene yiwu obosumase esantima kotoko obonde nkwa monum adamiriku yanuma mode metima kachim yiwu wonen wohu yehupa santima kotoko yiwu wakesi kotoko na kire se wani abre kotoko trade koko yiwu santima kotoko yiwu sana wodenin obiwe bisase ponde nkwa monum adamreku yanuma wode metima kachim asikire ne den yiwu kanno na obosumpon aiwo gban ene chirponfo baby a wati aka wo frɛ ne kuyapemi ene obosum chenku yiwu na no sofo a oda no wo frɛ nana ponde na uya okanni na ofi akuyapemi a ba se ene na no mugbe bi se fi ponde emireso yiwu ponde no ye obosum chenku ne sofo na waka osofo a enyo sofo basir sofo o se clerical Debbie eyen so sofo na mekan osofo ne ye na oda obosumpo mbi anu ya ono na oye ho amani oku sonsa oye amani bia e wa abosumfi won odi ani mo oye na twi kasa no wofre ni so osofo yiwu ai se okwa asori dem a na oda onyankopon ene asori mani tem a oye ho amani ni bibia wa asori dem ni osofo
nti wo ba abosomfi nso a ye obi wo ho a wo frɛ no osofo a ono nso di se adwuma yi saa na etene saa mmiri ye behwe na ye ya nana pondei oye obosomchenku sofo a odi akoten wo kuapemam ha ma din no be ye obosomase na ene wo frɛ no obosomase yiw saa mmiri ma bi obosomase a na me reri mfi obosomase hene yiw nana okofo aye bekwen the first nana anwumre me mawadwo se me do obosomase na metia nana de a na ne ma atombra nana na waji twam me ba obusua de kakra na mesan ba bi ma betua so asua because adesua we wonsua nwie yiw saa na tene bibi wo wana oni ma okompanfo no wa kyerɛw na wahu na woka wahu se yiw unim nya woka no yiw saa bi obosomase a mekoyi mesanko chenku obosom shrine ho yiw obosom dem ho na emom metuma ngram wotena se mekɔ machi ba nti mesere obi bia opese na mesua obesua bi no obetuma ba obosom chenku wo ewo obosomase no abesua bi account yiw saa na tene obosomase eye krowa ehye benkum division ewo kuapemam waka benkum division na na esi odi okɔ late hena se hene ono da benkum anu yiw na ade titiri wo obosomase no se waka benkum division eye gwanfo na ewo kuapemam no mu nso obosomase de wakatwi wodi ajade yiw saa na ti wo obosomase ne yiw saa pepepe na obosomase ewo kuapem north municipality nim yiw kuapem north saa na tene obosomase na ya obosomase bai na mba bechirechi mu yo yiw obosomase aye obomofo bi a na wo frɛ nana labi yiw nana labi no di nipaku bi anim fi northern part of Ghana fa firawunsu no a baya bepue wo akuapem asase isu yiw na bra wo ban woko tina ba bi edikan saa ba bi na eben enamiri abotachi yiw na saa bre no na woka gwankasa nti dinga wode to ho ne ye mabuta ha kire se yete ha yiw mabuta ha kire se yete ha yiw saa bre na gwankasa na wote mabuta ha yi ana wo hu se nsu bi wo ba bi a afemu ni nyina nwo nti woye se obemu afi ba bi a wote eye mabuta ha yi akọ ba bi a nsu no wo se nsu no wo frɛ ni se osu kwakwaw no koya ewo obosomase ene ma wokotena bia a wote sisi a wofre no obosomase yiw wo frɛ osu kwakwaw na bra wo fi ba bia na wote eye mabuta han na wokọ bia a osu kwakwaw we nipa kubi nso ba won ba bia wote wo betena ben won kakra saa nipa kuyi nso na ofi achirichiri baby na eba wonso wobetu hodin se mabuta ha wichi eno na egwu ankasa ase kire se na ase kire ani twi kasa na be frɛ egwu anriti ekoye abotachi yiw enti wohwe egwu ankasa na woga mabuta wichi ana twi kasa na frɛ na be ye abotachi yiw enti abotachi fu nso bai betena asoro ha yiw saa na tene na kan no wondinga na wo frɛ wo ye esantima kotoko esantima yiw na bra wokodu bia ya wote wo sesie yi wokodu ho no ana okon eye akwamu ne akuapemfo woko ne bai nti okon na chi no na wokohia wo abotachi 733 abotachi accord na wokan nhihye bebre tum no wo ye okuapeman na ye 17 towns nti worifi okuapeman se na 17 towns mo di fi ase ye we ye 1733 abotachi accord no you 1733 abotachi accord no nkrowa na we okuapeman ye 17 towns na saa bre no ohene safori no wonko nhihye bebre na woje tum
na wogye tu mu wie saa bere ɛyɛ kyenku sɔfo ana oponde case saa de a wɔn aka wɔn ha nyinaa ɔpɛ sɛ wɔkɔ nana kyenku hɔ na wɔkɔka ntam wɔ nana kyenku hɔ na ɛyɛ apam da hɔ sɛ wɔn asefo nyinaa ba a wɔbɛdi so nti ɔde wɔn kɔɔ kyenku hɔ wɔkɔɔ kyenku hɔ no na wɔkɔdu hɔ no na nana oponde case ɛyɛ amantan du nson obi afọ ọbụ baako mfini kurom mmra yiw ɛna obi ade ọbụ baako bai na kɔyɛ abo du nson na wokɔ kyenku abosu mfina no sisi a saa 17 stones yi wɔde agu hɔ a saa biri wɔn ayɛ ade kukuruwa bi afa ho akɔ ahun sɛ abonugu yiw ɛno nti wɔde abonugu wɔ wie na wɔfrɛ wɔ Asantema Kotoko na wɔde abonugu wɔ wie a ɔbosu kyenku nso wɔ hɔ no ɛma wɔbɛfrɛ a wɔsi ɔbosom ase na ɛyɛ ɔbosom ase din ne bae na makyerɛ na ɛbɛfrɛ wɔsi ɔbosom ase nti ɛhɔ na ɔbosom kyenku hɔ ɛhɔ ɛna 17 stones na wɔde kɔyɛ apam no nso egu nti ɛma wɔbɛfrɛ wɔsi ɔbosom ase na saa biri nananom mesrɛ mo sɛ maabɔ din mi na mato sɛ bia nana momfa nkyɛ me yiw na abusua ne yɛsua yiw saa na ɛtene na saa biri yɛbɛkɔ so na afei yɛsuasua bebree afa obosom ase ho yiw okɔ obosom ase a yiw abosom bebree wɔ hɔ na ɛyɛ kɛse wɔ mu na ɛyɛ kyenku wɔ obosom bi te sɛ ɔkra beti yiw kyenku labi ni ne abakwasɛm kyerɛ sɛ ɔyɛ obosom kyenku ne babarima no friendsi obosom kyenku labi yiw ɔno yɛ kyenku kɛse ne babarima no friend sa wɔwɔ adade kwasi ɛno so yɛ obosom a ɛwɔ obosom ase wɔsan wɔ bɔmfa ɛno so yɛ obosom a ebi wɔ obosom ase ɛna wɔ obosom ofense ɔsɛdu ɛno so yɛ obosom a ɛwɔ obosom ase yiw na ɛno akyi wɔ obosom baako a wɔfrɛ ne pra yiw ɛno so wɔ obosom ase nti nananom mesrɛ mo sɛbe abobɔ din bi a na yɛ adesua nti na mabobɔ saa din yiw saa biri yɛbɛtie fɔntɔm from kakra yiw fɔntɔm from ne kɔ so wɔ akyi na yɛnso yɛsua de yiw na mehwɛ comment section no wɔ Facebook na ɛhu sɛ me nuanom bebree atwerɛw na mɛkenkan bi ne wɔahu sɛ yiw wɔn nso wɔka dwumadin ho yiw me nua Bright Epson yes mɛhu wɔ hɔ osi mo ayɛ ready mo ayɛ krado mo ne tie me Frederick Lai also I'm enjoying the phantom from saa ɔhena na edukote yiw mɛhu wɔ hɔ William Ado yiw Kwaku Berimaba, also I'm enjoying the education. It's really important. You, also mo minu ya Berima, you minu ya paying Kwaku Berimaba, you. Or the no happy and insurance as I believe. You ya paying Papa Sisam. Was a great program. You are all started well. I'm particularly proud of you guys for taking this higher road to educate Ghanaians with the history and facts about Ugapiman. You ya paying Papa Sisam no say. Bakilobinda ako you Harriet Ofen sir K Eric Asiedu was a solid presentation in Okatram was a Moni Kasa yo as soon as the Bakono Kasa or in Okatram sir you Frederick Lai was watching you live from Denchira Obrasi was a keep it up hey when you are very much Denchira Obrasi shows you why na Yariaba show face mask you sir Mami Bembo Sante, I'm not sorry for Frederick Lai, you say greetings to my senior man, Bozo, of Fair Pentin, sorry for Jones Ajay was a proud culture. You, Papa System Visa, as in Bisebu, also at the 17 towns of Equipment, still the official Equipment towns. You, Riamerba, still, any official traditional towns, na Sabri. Incredible biani ama abeye kuro as you say ohene na dan ne ade you the official traditional official towns ne de 17 send what if you ga magasin sa na che you sa na che exercise you na let you message da console share
McJerry, you, Dr. McJerry, my friend, sorry, Shay. Martin Jones, or Shay, Germany. You, of your painting, you, Yati, I said, you, sir, you. Hey, Sabri, or you can say, Babo, Latte, Latasuna, and no grandpa, Mufa, Mate, you, Sabri, Nana, sorry, Shay, Nana, Mama, you, as soon as you know all attending, and no grandpa, Nana, Japantin, we are still strong. We are Pramonia, Mapa, you have Mantias. You, Minia Berma, Atta Daniels Padade, you, Atta Daniels Padade. Member say that Robert Nayan in Ayatana Seniaka history. You, Mitchell Weddings of a Bastille. You, Nana of a Queen was a nice program. I really enjoying you, Nana. Kwame Bill, you, Kwame Bill, so share. You, Cecilia Belso, you are Berman and Aprat in Ivory. You, or Nana, you, Sabu, or no sorry share. You, Sir. Sana today. After Daniel's Padade, so please, my brother, what was the most massive word before the coming of the Achims? You was it, thank you. You, Asana, Achim for the Baban, no Frobos Massisi, a Santima, you, a Santima, Sana, our friend behind a Santima, you, a Santima. After Daniel, Padade, you, Ansana, a champion of a band, now a friend BI, and no flow was massing, a Santima, you, a Santima, Sana, what friend behind you. Now, bra, what now won't be the cano, a bank, and then Abutachi, now what friend say, Mebu Taha, you, Mebutaha. New Bankasa, you. When you are no worker Bankasa, there, a Casa be or Kawagana, Fana, Bebia, you. Oko, Northern region, you, worker Bankasa or you, Oba, Crapemema, a Begum division, I once worker Bankasa, you, silent. It's Bra, Aye, Nana, Labi,
di wani fi northern region by na won kasa na wo kan egu ankasa you eni ti na ma won bia ya wo tena yedi kan wo frese mabuta ha you enu egu ankasa nti minu anu gu afo e wa bituma kire wa se you na no kwampa lata so na yin wa ha dia na ni mini ha na na esrewo da foforo ye beba wa tena na ya besua bi nso wo ho aka ho you sa na tene you eni obosumase e obosum chengu on yen nananu bekasa na nwa ma yenkwan na yetuma akọ na akotwa eho ne nwa akasa na obia ohwe agro life nso yetuma hwe you enye wonko ba bibia ewo kwapemam ha eye abosumpon ne adewon yebekọ eye akonodi shiraye wo late yebekọ ho okonfa no chishiraye wo gugu aso yebekọ na akoye program ya twa ma mu nyina ni ba obia wetuma hwe sa bia yi nyina you sa na tene yo minua kwa me bose me you ne ya doso you ografi ne de ose mpache usi and you sa na tene minua mesusu waka you sesia John Okwampa do tanfo.com you sesia wachiro usi na nije program na ye no ho you and sabri me twa comment no nti bekoso you na sabri meka ya abuafo a woso yasema program yi ba so TY Barber Shop ewe kropon ekapem you TY Barber Shop de oba ha won ye fe kura obe yiwa ma won ayefe you TY Barber Shop sanetene you Ejo Blues catering service you eduan bia ye de wo okapem amu Ejo Blues na mi an uje mechi ne abra wona be di na hwe oba na ye da ka kire bi se ye de Ejo Blues obebupo ne sanu de ama you eye mekwan katinkwan nkita fufu ampesi nyoma botompoto bibia Ejo Blues catering service oyebi you sabri Ekwape Medication Trust o si won bue wa scholarship na no so bi obeso okosu apomu bia sabri July yi odi atwo se wawie secondary school akwa apply for tertiary institution bia Ghana ha private ones for online na search for Ekwape Medication Trust na apply bi you apply now apply a obetua school fees fi efia edika kosi da obewie school obetua ni nyina hostel obetua account you why e be that last year o ma scholarship ma profuma Ekwape ma ko school a ogusuko you disabili workers obeye bi ma yenye nwa chinye ayi bi ben obesan ye bi mu so you Ekwape Medication Trust say wo hwehwe won office we propon ha na open chechire mu bi a ukọ amanfo wo adjacent kwa Abesco hotel ne chen we propon wo frɛ won office ni say Ekwape Okuman Holdings you Okuman Holdings san wo frɛ office ne ne uduwa chechire mu bi a obefa scholarship mu obetumi di ama na wo pese wo apply so ya enu je say online na betumi apply I say na ma fu online the moti ase online ya na mgusu hwe you na kwa kutwum graph o say nice one brother you na minu apanyere you oberema akasa oberema twum graph you ono hwe bi fi London you sanity ne na nya akon word you mehu pa yes you sabri na metwen questions ebeba na ma answer MID meka kakra for Obosumase you Obosumase kroyi wo waterfalls kesi bi wo ho a wo friends Adom waterfalls you Adom waterfalls na menu anu a ebese ekọ hiking ene niam bebre na mpese bukosua bibifa Obosumase Adom waterfalls no bribia betuma ba udu a mpayefo wo a wodo bekọ you nse Obosumase de Joda ene fidade won kwa afum you saneti wo Obosumase ne Joda ne fidade won kwa afum you enti se da bia oba na pese wodo kwa Adom waterfalls dia obetumi do akọ you makasa mi do Adom waterfalls mi yam shemi so mi science 99 steps and sana mi do sunim enye okwanketwa ewariye enti mesere oba na won ye den a obefi wo bekọ na won aye den you isuna ni ye kroyan pe you na bia ye won ewo junction na ofre so Kisi junction you ufa honum na afro koso a ubenkum so no afa ho you saa bia ye na Adom waterfalls wo
me to sa frɛ obi bia ɔhwɛ mi se ɔmbra Adom Waterfalls no mehwɛ ade okuapeman nso wɔ yiw waterfalls bi a ɛwɔ papa ɛyɛ baako o ɛyɛ bien baako wɔ ha baako wɔ ne nkyɛn yiw ɛyɛ fɛ papa na wohwɛ caves ɛwɔ ne abo ne ade a wotumi sɛ yiw ampa ɔbosom ase ne waba abo de ebi wɔ hɔ yes abo de ebi wɔ hɔ paa yiw ma menhwɛ na waba so ne na asɛm so bisa you, Minia Ata Daniels Padade. Obisami say, so bro, did you also ask why they changed from Gwan language to Twi now? Because you said initially they were Gwan speakers, and thanks for the dedication on the name too. You, Minia Ata Daniels Padade. You, Ayabra or by no. Na Gwan Kasan and no waka. Now what's in a hatche and necessary? Now we should Gwan Funa, a whooping kum division now. Fi Obosumase. Oba tutu wonso woka twi kasa oba mampon woka twi kasa oba manfe woka twi kasa tina kwan se Gwanfo ana benkum division na wo sa bia no wonyina ka twi na Gwanfo a enai wogusu ka won kasa ne ye late yiw late fon no gusu ka wo Gwan kasa no mprepra me no kasa nyina wogusu ka won den eyinum de esane se okoben Twifon eya hwera se aburi adontemfon ene okomanfo niti ema won kasa no sesan yiw na ba ne sa na Gwanfo ne de se ya de aka late ene woke Gwan kasa ne wo kafe mai yiw na menu anu mo krefo no so gusuka won chirepon yiw na chirepon ni Gwan no ese kakra ati Gwan no de kasa bi mu yedu yiw mu yedu pa Otu Amankwa was very educated, watching from USA. You, Sanetene, Otu Amankwa, that's it. Nana Kuchumbuaf, your Berema was a link up, bro. You, Yemi Abia, Sally Empress, Sally Don One was a great job. You, Sanetene, you. Sabri, me producer, Atumenkai say, you medino, I'm say Kakra. Yadi brem wenenen you answer ne ebepon no ma producer abome fonton from kakra you sanetene na menya pon yi mechia menua no ma ofia ene da wata ahwe me ne de mehu wo you listo wo baby a wo bia mechia wo you na menua berema ba ko you dodo na afre no ya won cancer you ya won cancer yes poker you Poka sabri mitiao and the sailors funyina baby amu bia mitiamo you po ase for boys etiamo you will be able to question me I say so which towns among the 17 towns is the head you so our question you 17 towns nyina baby oguapen one and a capital oguapen so we kropon the Akropon air capital of Okuapeman, Sanetene. Henry, Henry, so if you tap you. Sabri mu mamu questions ne bra na ni ya no mamu you Sabri na ma twa mu questions na ma na brenzo aso sana producer rekanen you nti ene ye de ya adusua eye Akuapem amantem new song ene ahemfo bibiai ayo Akuapem mu ene abawie ye wie ahwera ase ne obosumase na da sene ye beye tutu ene mampom tutu no mampom nso ye Gwanfo ro a ewo benkum division yo waka tutu ya yo kan no ye mo fra tutu broro tutu broro
fi kramba na wan to tutu brodo ana chese wan go kran ye tutu brodo na odu ma bo so dia na wa kai tete kwahye wo ko fari bai ni nyina ni wura no ma bo no fi sa na tene yo ti na se ne e beba na e tutu ma bo so dia ba tu na ma se